Dio Honi, City Vidika, Commission, any I am not say, Dio Nope, and I said we about you ready. Commission Penny would two about Penny Asaamang by Eddie Daniel, so we said to me. Now, son, and a country a corner, just say, a chunk of now, we do. Eka edomino enti bibi ba ya BCC Asaamang mo ba tuta enti na pese ya fise enti be friend so pen so on kwamra no be kan bi ha oba ya adolfo ni dichi take up project you business na we you so much I just so na ya ko take a one cup be the teacher enya manager CTT ase uko yuwe also we said to me, come on, test it. Inti, or he no bebano. Or banisher, or babini in Wadia, or in Quail, for so. I would say to me, Inti Jai. Now, would he kindly or no so in the purpose or the neighbor? Friend of Danqua, but the neighbor chairman, everyone. Then I meet you for say, or babini was said to me. It is a babini or what I said, yeah. And international outcome and the open offer. And yes, I would say to me, was what going. The now tree or women away, and I don't from so by, and no more can say, Obapino, I can't tell you a good sorry, chap, oh, some loss. And she just said, and Savior. To be fair, a funny funnel, Mijao Momqua or Monquay, and a man on day on the corpus of muscle. You try to shoot up no more tears. I'm saying what I said, yeah, I'm Quasano, or Papin, you be no, or family children. See, you are the one who knows what it is. See, you be any hodia, no cost. Or Muko, no go frail, or Manco. And no, and on the bottom money. And I was a son of Bishop Penny Patria, who he said to me, continue, be even penny for say, or Quasano. Now, Unfanco, a coach. Sabre so I don't follow in and I don't need to put so in penny. Until you will be a entire shoot up penny for me. My family shred as I am. A feeling and out from Renshita. No, sir. The Sabe any fast. If you say they shred a you know, or one unformed one, be a teacher. And one and a savage training. Just every trap, it did choose to tell you, sire. They say, in richly Europe. And then I wish you penny, and so give me come. Or better say, young fat, as I tell my young and yes, we can see. Didn't I say to you, the organ in your sanity? Until I said no, as I call court. I call court best in person. Until last one, and when I said, almost half a register. Trouble the Bible. Without soon Sunday come, every sample court to me, and a jar to want to send it by Euro. Then you will be a person. Welcome. Then you will not have no discipline. So, you come at Euro in fair to ye. They are sent here. But you know why? But you need to say, the branch Abibio. but that's what that's what the car the two anymore. Then you have a tea. The dinner house is here. Yamianimo, I said, for Tiame. If you was trying and yan, I said, Bimraha, which means to make us to a frame. A year would be 3 minutes, and was me and son. Anna, be anyone to me, as a crowd. So, that's all. What's it to the whole country? Persaminia, yea, be a man in there.
Mese na na mema kwanya on kasa ema me. I don't know what's the so sell the board and Asaamang. So bema kwa me yare. You know what it is? Only an end say. What did they say? I join from me Charles Boati. Charles is so good. Papa Boati. Umpa ko nyama bu Japan Charles. Umpa ko nyama bu Japan Charles why? Also did what they say? Papa Boati. That's one answer to the teacher when today as I will come from work as I was opinion. So why yeah come from and say the SC Nana Madaroba if Sita and the ma sa Nemina Abba. The buyer and they say a bra or hini or hima ye ubia or person would be at the end. Okofa and Tonso abusia panin ani agyase hene ene betena ho kyese omo na omo ya de wo bra kuro no abusia panin e wo ha okọ ba bia omna ni nyina free say e bra ohene ngu ye no ohima no na abusia panin e bo po bi sorry ohima ni abusia panin e bo po bi say omo pe Dr. Bandan kwado say ono ena obeka omo quite bem on the Bebano. Emma, almost friend border money, Emma, or no him out cry ye be beaches, the car crab bow him out, and one in the year. And no cheap, and I feel that would be yet why I bet to say, ye bunctioning, I feel better, or to be a sia concom, a to pad a good to say or not, or yet or hitting. Yes, I know. Company for the woman of your kingmakers, if you push up with your pennies. I then am person would be dear Diana Momoya money, any kingmakers. No, was your pennies of new movie. Dear, yes, I don't know. And when you follow at the petition, ever for man, Sita Anthony said, Nana, every can be Bawana, a quan of him, or say, I'm Amre. Na Twitter hine mpanimfo no frɛ Asaamang mpanimfo no for saa ade no petition no a yɛde kɔma a wɔn no yɛ petition no so a deɛ Twitter hine asia na mu saa tam na Twitter hine ni wɔ na asia na mu ka kyerɛ yɛ sɛ ɔno Twitter hine no mu ɛna atusu bɛrima no sɛ ɔkɔtena patomu twɛ no na wɔkɔ aburokyire ba ɔma no aba abɛhyɛ the yes, I know, but before I withdraw or petition, we said, because no the petition of Obama. Say what one so now, say was super to suit and Nipan will not contract. The yes, I need a call judicial committee in India and the Embraka crowd. And yet, I said, the free or in about petition in Florida, and yet it's our own Sutana judicial committee. And I call judicial committee, no, judicial committee for no young cousin. If he say Embra judicial committee, no, a parliamentary say, and then he say a basse will be true. I don't know the command judicial committee, no. Let's say, who person would dig Mubia, as also true the back. You could do her, sit for say, oh, man, no trouble, more human, and true the dear man. They would be in trouble with the assembly. You could too, I did it, say, Sata, Embranoa, over there at home, and travel, obsessed say, home. Yes, and to be. In fact, me and I yet or more lawyer. Now, a very good was had within the year, we can if you want. Especially Jazzy, and then or the man in Crawford. We can if you. Yes, I am near seven. I did see an opa, and now Omkofa, Papa the season said, oh, Sata so no na nkrata no e command judicial committee na injection kan die ni asem no na wokofa o hemi si so no na je se wo mo bucha court no adintia nti ye site for contempt the contempt to wo so na the contempt to wo so a de ba ni say sita panifo no sa akotena ase troy ebre court say o mo di asem na wi Omidi assembly be no obuabua sama mpanimfo no fo nti wo na ma no kwan se ogogosi ohede die no echi yesa de to court na ni ma court no eye se e kwan no a wo so mo afa so
say womu see or womu buasa no yes I did yes obi ni wa na wo di asem say yi nti ekwan na wo fa so wo mu buasa no no ye kwan papa nti yes anko judicial committee go bi efiri ho no na afi ye na che say ye hu say wo mu see ye na nti the petition prayer na tumfo say yes no on he can be my na amamre ekwa ye mfa so na yenyo na enye fe efiri ho no na che say ekire ye ba ya nana adaroma ohire ka kire ye say yenko na yenko kambo na yesisi ohire no ye wo ho abusapani ekọ ohima ho okwa no atuprum mbuso ba bebe no matuprum osoro ni ba osoro so for sekire e ma no ko ohima ho ma ohima odo ko to no mo ohima ka chenso ba step wa ma afi ye ka se de nyema esi ko no ane se e papa de o se odina di hine no obasaman a na matwofo odina ji obse national security no ma ko fa ko fo no du wachi na twafo hine no mo san ya se hine no mo san ti nana odaroma asem ni nyina ne se ekwan no a onam so no a opese osi o hine no enye sebi nana no sa wo mo twa to ko dada no na wo fa so asem anyway so man say yi ni fa me boa what they so yi anti penifo no ena say so mo ba e ba ko na say ba say e ma su bi ma me boa de bi na misropi antisa na ti say ye tie de ni say ohima yi ye o se kamo ohima ni muta no Asaamang ba pe o ba pe ta so so pe ni je chele mo ba johan still esi one month masa ba jo yera achia me wadaroma nsem no kanina ofa peso ana enya sa na tie yi peso ni si o say na su ta ni peso ana say ba kono peso na su ta ni dabi peso busa era so era one person na sa mo ni esi dabi busa dio be mana no kasa ma busa o pe busa pe ni o se mo consulta ni suta ni o su ta ni peso ana say ba kono peso petition no dabi asam ni na ba nyina no asem ni na ba chita gini ba de okoye no ebi ko ho de ko ho ne se ohima akogi ahimfie atra se you we ahimfie ensu ta ko na si maninka ka first one ko ho nana no a nyame afre no ohima akwa fa ahimfie ho no tie benifo nya kwan enkogu nsa asese wo be fie be penifo ho na se wo gunsa no cheja se hine ni company no hima na fa fie ni yetie nana ti boti uko ho se si aja se hina ko ama ebra de ko to nana bunsafo adim no ofre ne ka kire se wo emfiri ho but when fee no nti ahense die sisi e ba ye de e odini we na ye call no ana mo de ko to na ni mo o se won akoyi ni pa o so tu kwa ba me ade nana sa ko kai sana de se na mu kai kamo Asaamang no so kai ana Asaamang ba pe ni wa mira achia me wadaroma ensam na o kan nyina wadaroma nya sa na tie edi kan Asaamang hene ewuye Asaamang hene yale me na mini ha emfie mienu na papa no ma me behwe no ti me ba na me bedi akonya nso eni ahima fie ti na mete me wo fa pani fie me ne abusu pani nyina ya de ba ko eho na mete enti na me kohwe Asaamang hene mfie mienu to oni wo Asaamang hene nya asem ema wansi Asaamang hene nchen fie mienu ti fie amene ni timu no abusu pani no sabe ba bi am ya me hu yie gogogugu ma homa watete no enti na ya mani bresem ena tukotena obi a metimi krom tukotena madam fufie emfie mienu na tuko nkanan fise na ni enyan ti akire na Asaamang hene yale ye ena o mfre me ma me bai se
me na nanu nti memla oba bia ni no ne yere mu bia nso ni a timbehwe no timehwe no fie mienu na otwe mienu abusuapani na nsi ho ankohwe ne da enti na ne ba pani be ma pani ye fe na kwasi sekire onu su oyechidom hene onu su fira broche ba no papa ka chense so wa mehwe no a onu obi a ohwe no obi nti ohwe no kopim so obi wansa no betu kwan ya wotu ena ne ba ne be pe me ba bia na mo papa kuro hu to ase tiya sa na papa to ase ne ka se memla se sa mo mo ye mi memla metena ho nti mi so mi popo ekotena ho hwe mi papa nti a kire na ohene ma ne ba ne be pe me no se so ami kwa mi ntimi hwam me papa me ye be ma nyema bi wo ha mi ntimi nti wo bra de asi bi aja ne bra na ja me ba be hwe wo hen mfie mienu na otwe mienu se ja se hene be ba fie ho age se sebe obi abodua na obedane ansa na obehwe Asaamang ne nso ba bi a ye ne tie ne mu nwa timi oba ofra me ma be na se be ma woni se ahemfie de mentina ho na se me de ma hwe ono se me na mia na metia se nti dan ye wo tire ho no kokofa leti na mu na hwe me na ema mi wu a na chende obe bia waye na nanu mwadawuma efie no so mekoye Asaamang de obi a watwam ho no konkran bi obehu se ahemfie no nenge ti ache no masi achire be boys quarters 5 rooms na o ma me ba ko tira mu a me de hwe me nana sabe se meyi mi ho a na ma pe obi amana behwe no na me aba to ase ti me ye ni sa na papa no eda me papa da mpam ya wada de ne betu jin na otwe mienu ya wada yesie me papa to ase ne na me na nan kam na msese me so ene yesie me papa nti wadaroma de mba bia mu nti ade chimfia da meba ena nkoye ti me kwa na chese enimu ha papa na ewo no efie ni nye nti e de ma me na mse nyame be kire abusuapani nso atokro mo nsase nyina di enti sabe menya sika bia fi ba bia na mpanifo ho promo to se de papa na ya ne de o mu wa me ma mi nsi ahemfie no enti nana no wadaroma mituka nkran ma jeje mprofo bi asebo mo nsam obi ewo Asaamang nkran sunwan ba bi bia ne wono mo ama nti me ya mesimi pesament we si ma me aron ross nti o mo ya me saa na ja me di si fie ni wie nti me nana no po we hye mu fie nsia nso mi mienu enti tu se akase ye bepe sika edi na wotweda obo nso ta nya ma ne dada no wuye nti ancha ye be nhia no nso wuye ti kaka na manfo bo a me nti me kwa na me tifutuo ni mu a me ya de ni mpanifo ni bia ni hono mu a o mo bo a me ukofre we ya na we atwe no kofre na me se wo me abusuapani na ye ba ko se abusuapani na si hene mimi ni tumi nsa mimi yi hene enti o mu nyina akota abusuapani na chi na kaka yadi ya Asaamang ni aye wie wadaroma ye ni doti ye bibia wie nana ye mu bebuka ampono ahene ka ho o mu bebuka opepe kan say 1 billion and o mo de ma me say e ka ba ni na ja me je na kaka fie no we ya no ma se ma misika na mfanto tais ye say to we brem eti fie na matena awe anyema ni nyina o mo nyema e wo ho me pesa ba yi da cha me na nam ne na na ti bonti e begusa ho asem ti ye mikase ye fi ayi Asaamang ye wo ahima fi ana meboa enti omo kan se omo gosiesie mi fie da busuapani gosiesie mi fie da mu mam ebesi se ne nana no omo nye enti omo ya mo se ohima ntina ahimfi ohima ntina ahimfi ne no so wadaroma de ekosi ye no de to so biem ya ba ya Asaamang na ye wie yo se pe nsi anan ema me frɛ abusuafo ne mpanimfo ni nyina da kra na ye sura me frɛ mpanimfo ni nyina ma mo betena mu bi no mse nana de adure de wo se popo obi obefa be ma ayinam so yo ye no ya wada esie ya wada ade achi mfie da na babrante ba ko ba da nkwa no de ni bi ato ba na mse ya nya ne sa ya sie wa hene no a na wo di bi ato abla me ne de bi so mu enye ye ti bi wachi ma bosom ya na se na atwi bi nto so ansa ye nya ne sa na mkoye wo du bi ato abai ena champion no so di bi ato abai mema mi mi hwe kira obi ama ti atitimu afa de na busuapani no me frɛ no se bema se de aduro no e wo se mi yi nipa na me de nipa me na di bi ato abai ti mi yi mba enti bra na enke etimpa mo na nanu modaroma me ma yakɔ no home plan sa empanifo miensa saa amplensa wa ma
Miami tea sukoya. Miami tea sukoya so far. I was said the Edron, ye be away for another, and what can suit him in Tambuni so. Satans and then suit him any one of tea. They call Yacham Martin. No, sir. I wish a penny more for one to call us. I'm playing. You call Yacham Martin was I'm playing. Wah, Tiafe at 1 more, that bear your water. If you want to say, the swat or baby said one day, Himana, or needing penny for them. One more church, I will some more to say, one word to me. And I'm assuming I can't be for to go with someone to say. A bema, you used to say, Mina made no name 1 year where you will shed your bush, your penny in penny for the yummy. And I'm assuming can't you said the almost to the yummy penny. And I need now trap. They shoot at him, and then shoot at him so basically as someone. We have a candidate, we have a candidate to unfair or fair or no Japan, no cocan, not to a friend, not to cocan. To go on, Nana, saying that here, and was at the recall, shoot at him, I say what to me. Emma, a cocan, tell me, shoot at him, I didn't I see a can or see I was a penny not to me, I would to me. And I'm see there being money into a hinny by and I'm told for some and more in to a hinny by and Yasadi Asaamang choir was see the more be able to grow. Be able to grow or Sasana Tedia Asaamang was see what tear for nooning in a tear moon penny for a moon penny from the 7 and you will not see him. Or he may hear and what they are bread or near or catch up with your penny or they are bread jassy. The jassy and their bread moon penny for this are someone who more can. And Amania Quanso, now sure jassy no ababema penny. As a one floor, Papa, Mamma, no one. Or call ye, Wama. Tiaprana, a dear China Pambanos and a number Papa, and I'm say there be Wama. And I'm so sure neutral person, Nipa Bamiansa, as I call ye, Omokoye, a dear young bay, and I almost record you, Omokoya, or catch her almost say, oh man, we'll try to look. Almost recorded at the blame, and I'm just sad. And yes, I tell you, I best I will suit him and you say, and I sound cold to time when you tell him says, one way you know, I'm saying, another room, dear, you Yaki can't say me, every son, I tell you, Mamma be penning for a bishop penning so penny of shining in Asia, a money mamma in Asia, your friend and plan son. Why, your total presana, or buying or Sabakan to time in town, you say a good so never die at all. And I was time himself or cock, whichever tea or Baba is who basically in the town. Emma, when you tell your son is sanitary, they may you Nimpany phoning and come out to join a BBR, Asaamang BBR, Trebia, Susubia, a Guaduma, O club shopping. I used to tell him in some mounds, send Sire to a good cinema, or Jane, or CBN. Bien one of it, your corset with the Berman Cosiswa. Your friends, your phone will be yet to me, your friend plans and Wama. After they're not, I dear Chiani, a sample of friends, or Mammy and Quaya, Maniana. Your choir, your twin, you go Jabu body, if you almost have a sick room. Anna, yes, I catch it to was sanitary, or my dear, my mammy penny for Abbott, come home. Now was shy there Asaamang, until you shy there Asaamang or say, once I'm finding men to time, but if I go home in Amman, the gas in the castle will try not to endure ma, almost as one so be answer ma, almost say, maybe need to me and this evening, until I was a penny seeing to a mamma. And now, the man is shy, and I to time in the acquaintance, say, young family was actually dating a better choir, or Kosai, and Anona, Asaamang, Aman, and watching now, almost maybe call to say. Me, Oma, Eddie Junction to me so. When so, move I'm going to court, my court of Casse, and Junction Dam Soniadi. Like I said, the only choir, court to Bogu, a guam for, Eddie me or Pepioha, and Cramunchia be sending. And almost a year, Jim said, Tia and Sutahine. As I did Sutahine court. And on choir now, court to so say, high court to say, Asaamang, almost some family Sutahine in Wonka. And the basis in the Madaruma, a triumph into Madaruma, Asaamang, send it here. I don't know if you said it. Asaamang is to change it. When you follow it, could also follow a boy. Just say, what did you know? It's called the blue eye.
Medine Nana Opokujisa. Openi Opokujisa the second. Medine Openi was a chibe to Subi. Samaja Sahine. That's it. Medine Openi Kwame Tapura. Appointed Tonto. How do you say? Medine Nana Opoku. Openi Opoku Mawetu. Michelle Kwemwasi. What did you say? Me Akwem. Who's your commercial? I say, we are. Me Akwem, Akwem. Achai. I'm Michelle Akwemwasi. Openi Kofi Asaamang the chairman. The friend of Openi Papa Sapo. Then Asaamang and Kobia. That's anyway. I said, would you want one card? Yes, yeah. You know, KTC go Yo, Nana, the same money the Egasa. Me phone more than that. Yo, that's it, that's all right. Yeah, minim efa ahensem enie. Emana na Asaamang otwa ne hwe da. Ye nyina ye mwa. Ni ehunu se fie ho enye. Na ahema ne awoka no. No kure ni fie ho nye. Enti ye nyina akabu msi fie ni ye. Misata plan na mo bubu ya. Enua ye twi ye ni nyina. De na bubu ya na twi ye ni nyina. Ye de ba fie ho de ye. Ekusi se iwie Emra yetena sia yema na Asaamang ne kokra mo pe ena yina ya binim se kokra no de yempe obi o ba be fa etuo enti abusiafo ne se eka wo ti bo ho no mu yia o de abirika ase ene dwa ase hino so aboni kanifo amane weina Yakoba ya no se yanti bibia dano me wo ha ena ebe mine be no so huni se na hima ma abranti bia wo ka se eye miame ba enukure eye miame ba eba se na hima skemla na so na hima tu se mena o wira vi so prava tra me be empresa ya wa nyomi ena na jubiri na hima afre mi se enti kaza nyamu so ebra nana eko na kirene de senka safoa eni ayibo ka o de so ndio asehine ye pemno fama enti enene ko ya kasa kura wa yiese ebeto mele bi no aye pre e hwene ne gapade hwe no aka anje dem se safoa no uja asehine eni basa amempene sane tere fa safoa emame enti enu eni ya kasa enti mro be frɛ me ka jilo so wo me ba no anaju place se bransi ko ba be frɛ me na wo why wa dwele se wo de awudu okura gu be enu se me ni why ma be sa anaju place me se ko desi ku ko mu de de se enti na ko da de che na da le ye kuara yebre ti asamo ma hanye giwa na da le kuara ne nyame se ye kanu kore banka to banka ne na ye ko kora ana pese me kan to no kan o ka se o se mi kan lo ko ba e ko ni pa bibli cruise de mame into oba e ne be no so ta
na mwa hwe guma mi de afie kura na me bepe moto ne de asiso de akọ enti ka chere se ade achi anopa beba ade achi anopa ho me wo ha na mte se ye bo twene wo ayimfie no mu no na mu se mranti bi aba mo se na na dwane na na mi hada se mo se twafo ahene matofo akọ ni fie ama wafam pumam dwane de enti zane te dia o su dwane no kure ni me manante ene me mama epi am sa na mto mu na sa ko si yede agona fo ahia so na mu sa ni kudu agona sana me peka be kuma so ba ete enti ahini no a ko si mi ga se hini o se mi mu bi na me kwa ni mu ho hwe nunti ya pese be ka kire ya na ahima o hini no a usi ye mi ga se hini mi se ya dia mi mu bi bia ke se de siti bia be bo mi mpelifo na mane na ye de bi se ye nyina ko ani ye ko hina o be ba be fe yeso do corona da payache de se ka o frames para mi compagnie ya na ka me ba de chuma ni mu bi sa Alors, ça, c'était une série. Mibra amamre eso ti mibra free mu a ye bibia wie ye no ye dura ifi ho ema ni na otweso telefone ni na ishia send ye sino ese ye bobi e share Asaamang and ma ye nyina ye fa adwin na mi de share jasen ensa se oni na oda adishi ano nti on koshe na bibia ntimi entwe yi emayo eho ena sabi na manim anko yi ameja se hini amebo ye amani bia se seina ebusiafo wanhema ni ebusiapani akache no obitumi abebo mpanifo amandile simply won ku see say yewura asamoa sechile instagram obai yedi yensem nyina koto nanim yewo Asaamang ne ne atisi nyina ni koto nanim wano so ehwe se obe siesie ama ofla yem plensa na ade ni won se emplensa bia ye beko bia no sabi na mpanifo ye yanya amani ewo ni system tina aye isuru ise oko na wanka okasa yi na se wofa amamele kwanso se one ne kasape oka biblie so a na tiami befa so ati dedua enti nie wo nyina ne se emne bi a itwato ye koe na o se obesisi asem no ema osiesie ema ehwa manie bia amable bia wo hu bia no o meye yene abusapani eni ohima ni panifo enyina na nie wo mu ne se dano a yehia ye no na ye ebenada ehwa pe na odi ni pani eni ni tumi ka je se yawa danko a yemfa Asaamang ehini emechile no tinupire na ayedin amano biwra mamle de so sabio ahinsie enye nansa ne se nennan te se yehihim na yeyi eno echi
ɛna mewɔ hɔ a na m'adwuma wɔ Mboase this study a mekɔ na kɔhwɛ me nkyi kakra ni fiada na mpanimfoɔ frɛ me sɛ nneɛma ɛrekɔ so wɔ Asaamang ni nti mefrɛ gyase ho bɔnamanneɛ sɛ ɔmmɔ mmɔden ara sɛ basabasa bi ɛbɛba hɔ a ɔnhyia mmaamuwa no na wɔne wɔn nka sɛ ɛyɛ mewura amanneɛ na yɛyɛ sɛ ankɔ yie a yɛwɔ kwan bebree a yɛbɛfa so a yɛbɛdu yɛwura anim na kasa na nnie mu do so ɛmɛ na ahemsie no ɛbaeɛ na yɛwura ɛtu kwan na wɔma digya asehene ɛtena ne nan mu ɛmaa no a yɛkɔ no hɔ na yɛde amammerɛ ɛyɛ adwuma asɛm a mewura nsia na mu tumi ka kyerɛ yɛpɛn sɛ mewura Asamoah sɛkyerɛ Asaamang na ɛde ɔde ne nipa asi apɛtɛmu wɔ Asaamang nti biribiara ni hɔ a sɛbi yɛn mpanimfoɔ titiri mene na mekasa wɔbɛti nti ɛma ɛyɛ ni asɛm tententen ɛma ɛyɛ nti mewura ne Asaamang nsɛm no kakra minimu ɛno no. Fabio. Tu vante a minha, não. Eu não subi nem. É frame, veni papa sapo. Veni Asaamang ankobi aí. E não está mais nem cair na. Aí nem na mesma adjuma. O famania ni amamre é quase. Pepe. Chese, Asaamang ni. Se bi grupo dia kuriano. Yɛn nyinaa ne bɔ ne kyi dɔm Asaamang yɛkɔ nsuta asɛ kɔpɛ ɛkɔma so nti bere a ɔbaeɛ no kyerɛ wɔhema ka na asɛm no wɔ ahemfia yɛkɔ wɔhema a ɔkora sɛ abusuapani sɛ ɔtu ɛhema ɛma yɛbɔtu gu bi nti ɔbaeɛ no wɔfrɛ yɛn kwasɛ bi no wɔfrɛ yɛn me wɔhema ɛne abusuapani ɛne ne mpanimfoɔ kakra ɛwɔ aguwa aka ne gya ɔto so ɛna ɔka ne sɛ ne nyinaa ɛna wɔyɛ sɛ abusuapani kɔ wɔnyi kyerɛ me ne ɔhema memeyɛ da kɔ ne ɛno nti no sɛ biribiara na aba a ɛne ne nka mu mayɛ sɔre ɔfam no ɔhema so ɔfam no ɛna kyerɛ sɛ bɛka ne kora ɛna Asaamang ne sɛ ne saa na teɛ deɛ aka yɛyɛ ntɛm a asɛm awi yɛada kɔfo no ne mpanimfoɔ no ɛdaa no nti no neɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ duru obi bɛhu sɛ asɛm a nana kaeɛ no yɛde n'ano ni ɛna oyi srada ɛna ɔde maa abusuapani sɛ wɔkɔ asɔre sɛ ɛne yɛ nyinaa kora ne yɛsere ɛna wɔkɔ asɔre deɛ amane ɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛna yɛde srada no ɛde maa wɔ yɛaka yɛ ntɛm asɛm ɛne ɔhema fa hinyɛ mu biribiara awieɛ no ɛna nanasa frɛ kɔntihene maa ne baeɛ bɛkaeɛ ɛne ɔhema ho na deɛ kɔsiiɛ ne sɛ ɛberɛ bi ne yɛ akwasidɛ yɛwɔ hɔ a na mpanimfoɔ ne me nua abusuapani aba kɔtwerɛ krataa sɛdeɛ ɛtu ɔhema so na ɔnyɛ hema bio ɛne ɛyɛ dede wɔ hɔ ɔmo twa adwan ɔmo de kɔmaa suta ɛhema ne yɛso yɛtwa adwan ɛde kɔmaa suta hema nti ɔmo a no so yɛto wɔ Asaamang hema yɛso ɔnyɛ amanneɛ sɛdeɛ ɛbu sɛ bɛnya suta ɛhema bɛtumi ayi Asaamang akonnwa ato nkyɛn enti ɛhɔ no ɛna na suta hene hu sɛ amane ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ wɔnsama ɔsoɔ no ɔhema anyɛ adeɛ mpanimfoɔ nso mo anyɛ adeɛ ne saa nti no ɔno ara yi ne bɔtɔm sika 30 million kɔtɔ wɔ dwan ka yɛn kyɛm asɛm nyinaa
wo sabi kote yini wo jina na nanu na ta sama tuta ya ka e kofia e siebe ye kama ema ne sta be ma yini na chiame ene ta se yini sabe ya sabe tuta ne yina sabe ye tinu etu obi efo bia no kura nko Asaamang ku chanu kan mo so ti chanu sitawo nyina ko jira ho ko ha ya ntuma se ne ye mu che bia ne bi bia te wie ne ko da ne sita ma ina se nyina ne ko se ne ko no ma nya ba ko na kamile se ne ade na si acha ko ko mo be ne nyina ye wa hima be yi no se ne ma ne no e fa ko me ja se ne ja se ne so fre atran ko nyane ye nyina e ne ba se ko ya so try to go papa ana se bi ebru ye wa hima yi no aka mbele fo ko bi nyina atena se ko fa na me chere se so ai ka se no so ya ye hwe no mu ni pa no e si e nyina wanya bi ase ana se body dem na bi atisa ko ni fa na jira so obi ka bi bisa there said you hima yi no mo no so fata so ya de share so ya de share ma ko ta bi se pani ti se nia bi se pani ka na so o hwa na mu nyina mu chira asa ko na mo se no so eti na da no ma ni esi ye no de kan sabe pani fo de ye yi nia mu na sa mo ko na mo hwe se ni ba no ko de ni no sabe o se fata we de share o de ni ma ni yi na mo ni na court ale wahine asa mo court ina mase yo la chami me de opini Asaamang trafo yo la story de e ba bia o kan se o sisi jajitunu iti amania kwan ene se yeto ye perifo ye twen se ohima ene abusua pani ebeyi obi na odna ko meja ase hini te jase hini de na be ye perifo ye twen anu ye to twen wa ye twen ya tiwi o ye bi wan se de abusua pani se na mkan kiti itu bi echi adan kra mi ba ma se iti mi kon na ni be chance adai ye biti anse mi anse obi si akonkon na edikete di na chi adai ya ese obi a ohima ayi na mu na on fa na an penifo a ede ne ejukromi ye hwe de bi fe chira ba eti ye busa busua pani na busua pani se on so oni mo hwe ye e ko so ye busua pani se na mu aka eti ebra obe soin na aye be miensa e wasanai ba ko kra ben ahimfi oba nyamien di stomu breni me twafo ya mi gina me ka sei obi a ma mi fie a me frem say ohima di obi aba nie me hwe say o yo bentin asimasi ebi amasa mi wo edem nana mini mi ame de mo minu akuma ba ko den de mu yan se mlanti awan mlanti akase ba twofo insia etu program de mten so mo busa me ma me se ye hwe opoku na o mo kasa mo nti papa eti me di mani tap mo de mu se bawu ewa o busa e wi no o mo gura me dem force o mo se yes o mami dem o mami da we no ma pim no ma wura mi mami dem na dia do dia na empaibo nkoa because na imu abomiye eti o mo yasan na kuruma fo na ashase eba efie ho eno bu so adai o si oboku na anya hwe no enye muti ne ba eti mi shede odie no asema o mo ka kire o mo bonu mo se o mo ahumi a na ho twekra o be hwe mi ewa mutu tini epe ena mi pie boko na tipanye fi ase dwane me ko na ko case ema
police commander or efijase and was say yes I gonna say and I'm in Dimika Command regional commander man here now regional commander man me ba district commander and friend in the Kasai wo mo ba no ka mo de ba ye no obi timi fa ne number Emma o mo ba video ma me de call police station abra e be sin ne ya kan ma se na ya de konkon ho eti nya mie no distoni ka no ne ni pana e de e ja se hene na ne ja se hene ka e no de ba e be sin ne asana ma so na wada roma ni e ko so Asaamang eni nyai e nya se bitwa metwo man fo e no de na me before so e nya se bitwa be bia o hima na kwama pompachi so na ma pompachi ni kura no e na tele to me jina me na na ku nya ni mi twa ta so pompachi ni kura no if you say yeah o hiri e wie kasa e o hiri dot ye wie te biara da ahifio ya tutuo efie be ho kakra ahifio tutuo de biara se e tonto ye bi entombo ni be fo nya akwa ni duda body pa akwa man eti de nana sta mahini kan e no krese o ina fo de demo nana samai ma eni abusian kwan ya na so mo fa so de obi bra ye benifo na ye hwese ndi pa no se fo so bo no ana ye ne de ama o hima ka so ma obi ma nba fia enye no kure macho na mijina ha frame na opoku akopani opoku akwanu hene nia me pamacho eni je mu mitu kwan ana mini Ghana ha na me baaye no Asaamang penimfo e de ensem bibili tu menim eni ti me madwen se mehwe se de oba peni kan ye no me ade na ebekwa na wotwe na me konkran ena insutam penimfo eba be kan se oba peni aba insuta aba be ye sebi eniamo ho akire wo samra na me firi abrochire baaye na me fanse me na wotwe ni no enti me mo ka ho asem no ano oba peni se enye nokore enti me ya na mse ma me oba peni wadawo ma se bibia ma yenhwe na yenkohwe nka oba peni se Mr. kan sentina eduabo empa no enti bra oba peni kan sa no sada no na de che na se me konkran tina wo se Asaamang penimfo edi dwantoa no ekokoto insuta efo enim se asem no a wo se oba peni no oba peni se enye nokore enti me won kra me ba ya pe ena penimfo no ka kire me se oba peni afa owura bie a se odi Martin edi dwantoa asine so amon ko insuta akoye eho amamre nyina enti akomi no on se ufra buche ba ye ka kire se ade a oba peni ne editi ho no se de ti sebe ma makoche wa buche kenya dia megina ba bia enti pasa na hu se sana kwa ne chese do krese oba peni emfa penifo emu enyehwe na etrankunyafo ebekwa akotena nim ni akwakọ digwa to akoma nsuta penifo wo se won kan na obi a sebe onti akonya so na ade man bia enye na mede me ho ebema abusua peni ne penifo se de be ya amamre bia ewo ho no ye behwa kan se de tie na nsuta man hene bae na mianim ni openi waye na afemu die o nana aye na afemu die papa o ka kire ye se ye nyina ye nkamu se de penfo kan bunsambo hu bibia ofa aka no o tuwefo e ka kire ye se o ba no oni ye nyina na e ba behwe aye bibia nti yankoye baako me ka se nana sutama hina nka na meboa o kan enti ekoko wie se abusua pani ene oba pani die se de ye atrankonya die ye mpemu enko de ye twan ni se omo be yi pani no ndina ba na yensu edi esuta man hene ne penifo eni na bibia akoso enti de ekoko wie ya ni se sa esuta man hene e kan sa no bia ntehwe komti hene e wo boas na msumu masitafo enti da ko me ho na Asaamang branch ensuta bibia ni na ye ka chese ka basa mo bia nye bibia e de ha bia beba
enti ɛhɔ na kontin ka kyɛn sɛ akwam na ɔbo ase nti sɛ biribi a bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ gyina kɔmɛ hɔ ɛna ɔmo frɛ me sɛ ɔmo asi ɔba pani ama yasoa obi ɛde ne ɛnam kurom sɛ ɔyɛ Asaamang ɛhene na mebisa a nana gye ase hene ɛna ɔmo nso ka sɛdeɛ ɛtɔ ɔmo anim na meka kyerɛ mewura nsuta meka kyerɛ kontin sɛ wɔn a ɛyɛ nokorɛ ɛna kontin yɛ ne sɛ yɛma Asaamang man no ehu sɛ yɛn mpanimfoɔ no deɛ sɛbi nyɛ basabasa na yɛpɛ na yɛnim ho hwee enti akwam yɛakɔgyina hɔ na mentimi mma enti me ɛna ɔma a ɛne Asaamang mpanimfoɔ ɛne Asaamang mmeranteɛ ne mmabaawa no hyiaeɛ ɛde yɛde to ɔmo anim sɛ yɛn mpanimfoɔ no yɛnim ho biribiara na mmom ma obiara nhwɛ sɛ wobɛma basabasa biara aba kurom na nyɛ adeɛ a yɛnim ho biribiara enti yɛka saa no ɛna nsuta mpanimfoɔ ɛma ɛfrɛ sɛ ɔmo hia yɛn yɛkɔɛ na nsuta man hene gye ase hene ɛna tie adwam nti n'asɛm a ne sɛ adeɛ nti ɛna konti hene abɔ kwan me abɔ dawuro wɔ abere a nsuta man hene ayi ne nifa hene sɛ ɔntra poto no ɛntwɛn no na wɔkɔ aburokyire aba no aba bɛyɛ dan yɛn nso so yɛkɔ akɔhwɛ aba bɛka kyerɛ ekuroma ne saa ɛna yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛn anim ho hwee sɛbe ɛyɛ abusua no ɛna ɔmo yi ɔmo de hyɛ de n'abrɛ na yɛn nso nya adeɛ a yɛnim sɛ nsuta man hene mmom na ayi ne nipa de n'atra poto no eti sɛ kiyɛ di mu a nka yɛn ne nka yɛamfrɛ kuroma no a mo ma ehu si ne mo hwee nti me deɛ a me deɛ minim no mmemmeo ɛnya adeɛ a sɛbe mekɔ abusua nim sɛ ɔmo kɔ yi obi aba na mempere mentimi nyɛ saa nti me deɛ ma bible kora sɛ wobɛyɛ nwura yɛ wobɛyɛ hyɛ eti sɛbe sɛ mɛyɛ sɛ bi a menkɔnkɔ baabia na megya mfifidie na mehwɛ deɛ ɔbaa pani ɛne sɛdeɛ ɔsi yɛɛyɛ na me nso mpanimfoɔ no adi ka mefrɛ bokyɛ wɔ maka kyɛm deɛ a na mu sɛ ankɔ yie saa deɛ ne na ɛwɔ sɛ mehu sɛ baabi ɛda no me nso mɛgyina mpanimfoɔ no ti ne yɛde yie atoa yie na deɛ medeɛ menim no no ka ho bio yɛfrɛ me Kofi Dima Asaamang hene chairman Chairman hene anasɛ chairman chairman paa nyɛ chairman hene wɔ yɛpa chairman hene na ɔkaduwa wode kasikade wode bɛtie media menim ne sɛ meyɛ chairman wɔ ahemfie nti na ɔba bɛfrɛ me soma m sɛ chairman amanneɛ sɛ ɔha ɔba ma ne yɛwei sɛ na mati asi so ɛkɔ so a no mafa wɔ bi adi m'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa korɔ no mɛkɔ no wotwa kontompo a nipa no bɛyɛ adanseni sɛ apa mene ne baeɛ sɛdeɛ na ɔbaa ahema ka sɛ ɛsoma a ɛnyinaa me ɛna medi anim di kae na mafa obi adi m'akyi sɛ bɛsen kɔgya me na mekɔ no asɛ nipa no wanka no korɛ a wayɛ ma danseni nti nsɛm a na ɔhema ka nyinaa ɛyɛ no korɛ obii ne hɔ a asɛm no baeɛ ankɔfrɛ busuapɛni meyɛ megyina hɔ mekɔno hɔ mfrɛ nsa kɔnso nkɔ hɔ saa ne nipa mmiɛnsa kɔɔe ɛkɔfrɛ no ama nti biribiaa gye ase hene nso so ɛnokorɛ ɛsɛm nti mekɔno hɔ ne ba no kɔwieɛ no ɛsa asoma me sɛ yi mu bi ka me ho ma me saa ne ne kɔɔe ɛkɔɛ ɛhɔ na ɔyɛ sɛ na ɛwu koara nti ɔkɔkɔ so loto hɔ bɛba ɛhwɛ n'anim a wama mede deɛ menim Asaamang yɛmfia no na mede yɛfrɛ me a yɛsoma me a na mede medi so na makɔpa ma Isso, seria. O também telefone na telefone o adoma. O muito tio não sei se o adoma. E aí na tire o na jase ne de waso adoma na my friend no pa no luto mo anya pa ko. Na baba kwa wodi ka ba no se we no say I go ko de wudu kwa good to do ma na anu. De ma le di. E to so no di ta o be fa no ti be nko. E che be fa no so no go kusu luto ma ko. The floor on 9 was 9 months so say sit in the park. Well, was several days. But your mind is with a won't connect 9 months. See, a young copy of idea. Almost 9 months. If you are so from a person, but one about 2%. Or when they say 9 months, a year was a bit better. The other my idea or won't found one back. That's the way enough of the Pira. So you be a one about percent. Or when they say it was a penny, it's a found. But see, I said 9 months. Happy Jennifer, Asabi, to dance also, Uncle Naima was an empire name in India, was a baby. But you put in our teaching, Munano, Jafo, yes, a bit, about to know him, and I come
almost did you put in a hand and say, what do we do? Naima, as in the one friend was what I'm calling check, what do we do? It was about to win. He said, yeah, about you, I'm under was that's the name of Floss, the brother papa. Was that the answer? The Bible promise will be quite the. I didn't was as smart, chairman about check. Was we do to tap us to your baby. I didn't check a point. I'm training you. I said, I will travel places here today. That's so. On another time, I know from the Nara. But the next time, I didn't win to us every year. Said to me, Asaamang, Iradi Mao, dear. So we could see one another said, I don't know, blue answer the service. I buy you a handsome. Buy you a handsome. So we can buy the. I don't know, buy you a ha. Say, I don't know, blue, I buy you the pa. I must say, that's a one day. If I'm on my, it's a important number of the next show. I'm a come to see the actually. I'm not going to part of it. Because I can tell you. So, once I did this, I buy you a little another. So, such a way you never call such a Julia or some have this such a. So, these are my mobile to be there. Get by you 100 kilos of 7 can buy ya. Can be a couple gets name. This was Adama. It's so when you at the way and get and the more one of the proof for what this is. All the more kind of local is able to see. There was a penny there. So penny the other proof. When you care to die, man. When you care to, I'm about him. And I'll see here. Says every because I know how to one and I come up. I don't know, so that's about was I'm from one was I yes at the point, and the more you do with it. First of all, the other permanent cocra. It's all my whole when I saw no, we'll see the heading of Sebi. Then I'm a baby, I'm on something number. I don't be blue, to be the source of Adoma. But this is one time as a one car, or when I'm family of my vegetable. It's all we are, I don't be blue, man. I certainly do not want to tell you what I said about how I don't be blue with them instead. Dauma. Now, Stein, a warfer, maybe be out of Dauma, by a so a word there, or Dauma, Mr. Eviam. So, cow fast or crack for one time, the apple tray, the Tony Croye, Saka said, Musuka, and Baba Miami to you, and Media, be up or for ya dear. But Dauma, the Mijane of Bishop Penny. One a day I read a bed fee. No, the one son. Aba adi abidi energy but that my sister about him am how can this ask about it na ujai e san kra ko na ma o man sa ba wa wo bi na ono tumi o fa kutade tu him na buja pe no tumi tu him abuja pe ni for mo ntia se abuja pe ni nsi akonya abuja pe ni de se ja ma o kra wo beton akonya no fi so ya be ma wo che ti e ka fi asama santama ne pa wo kan abuja pa no gina wo ba ko ti ba bia ma mpani fo no na no wo fie no o no no him ma chi alo pa e dwene ho ye fro kan ho so gina wo contemporary ba bia do do be ko no e ho na wo de to o fa nto ma ne pai na sa wa o ska sa wa yi onipa wa wo obi a wani je na ho a wa kwa na kosre o si nipa mienu na asre se nipa mienu asre dia o him ma ne bi o kan ho so bibi na obeti ma kasa na wakase bi amana to him aso na otie ba bia wo ni hwe no a wo ne no fie no asre no na ka na do no na obere wo de no so a wo de ama wo him ma mpene so a de obeyi no no jase ne wo na obeji de ko na wo se no meji nko be de na ho nua no ma ka mo se mo to wo twan jase ne so ma esi a wo se wo frɛ me agire manko na nko be he na wan ko nsutai na wo fi na suta man ne obai Penny and now yet was a lawyer. Young Casa lawyer for you, man. Hano, a do a beer mono, article no, and how the article no, a pomma. Once I do a dinner when you saw you one time. And Modiano so slow. Oh, yeah, Busani, I was saying Mumrano. Now they are born of Viaggio.
na yɛ ka fie deɛ ɛmfa court deɛ no ma court ɔnam court na yɛ kɔɛ ne ɛni asɛm afei o san kura so court bi ama wɔn ato sɛ mo kɔɛ mo ka mo asɛm mo kwahyɛ sɛ mo san fa nkɔ afei mo ka yɛ kura no high court na ɔmo di na asɛm a nipa baako fo aba baako ama na ɛdɛ ne etimi di wɔn na ɔka sɛ contempt nyinaa na contempt yɛ ɔka yɛ efi a contempt ɛwɔ ne yɛ contempt yɛ takɛseɛ ɛna ɔtete aso ne akyɛw contempt na owu ano ɛnti abudapani wo kasa ma no a wo amoa ma fi ano wo kra na wo sɛ no ade ɛnyɛ a yɛ soso ne court santene ne ɛna asawa yɛ ne bia na wo yɛ ni sɛ amoa yɛwura da ma abudapani ɔhyɛ aseɛ no a kyerɛ ɔde yadeɛ ɔnyɛ obi a ɔno kra wabrɛ ɔhwɛ a sɛ ɔsɛ na no ɔmo de ɔsɛgye si ne so nti ɛno ano no ane fa na ɔsɛgye ne nkɔ ɔmo de pam no wodi ka pam ɔno ansa tumi biara ni wɔ sɛ akonnwa a ɔhema yi nsɛm ɔka ba pani ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛpɛ mo na mamoa no nkonnwasofoɔ no ka wo deɛ mo nkɔgye gyaase gye kɔ na mo onipa no asɛm amaka mo ama nkɔgye bɛɛ dɛ mo atumi aka no ho asɛm yɛwura adaade asɛm a mo asɛm ɛnka ɛne asɛm no nso afa yɛwura m no nyinaa ɛsiane ne wɔfa hɔ ɔpɛ sɛ asomdwe banti wɔdaroma ɛnkamfoɔ no mpanimfoɔ no amfa ani die amma sɛbe nhyehyɛeɛ a ɛda hɔ dada ɛna nansuta mahene so deɛ ɔyɛ nyina mo amfa ama ɛkɔ a na ɔnko a ɔno ma ɔnkɔ ɛno a da biara anwoa no ne konkuro no ɛnan no fa ka wo no ɔmokɔ obi nim ahentiri mu deɛ nanso mesrɛ wo sɛ pampanifoɔ no nyinaa na nka ɔmo deɛ ne deɛ ne bɔ mu a nansuta ayɛ ne kuro no mu nwo na ɛfie a akonnwa no da mu biara no ɔhene ne ba yɛde ne kyerɛ ɔma ne yɛ kwan so na wogye biribiara to mu a ɔhene de akɔtoto fie no mu pɛpɛɛpɛ na afei yɛde ayɛ nyansasua na obi ade asua deɛ sɛdeɛ mesoso mesrɛ wo no agu wɔda ɔma nananom dodoɔ no ara sɛ abusuapani ɛne nananom aka ho na ɔma nkɔ na nsutaa ma ɔmfa nidi ankɔ no pamɔ mu ɔhema no nhyehyɛeɛ deɛ ɔyɛɛyɛ biara no gya ase na amu ankɔgye ankɔ nti ma ne nyina hɔ deɛ dodoɔ no ɛsrɛ no no akuru Why no him and you? It was one of him and you know. I said, Nipa and the Dija to buy me. No, I said, I was it, but I said, you know, to buy. You know, the So you know, the of Japan, you know, so the penny away. I say, what you know. Penny right. Nobody here say about the winning no. So you know I don't know. So about the Bema never made But I said about the name of wire. So my baby, also my baby, you know what I mean. Huh? Yada ni opone no onu yada ni no so yada ni ba no ose no offer say yada ni do ma me do ni no no mo do ni no etie you ready yourself yada ni one way na no me you ready yourself ma hanya yada ni bra ma me yada ni because ya bani za ne dia ne abu to afa amira ni eba so de be ne abu so fani ama kema no so de be abu so fani wo fa no o so onim wo be ka che no e so oba no o so onim obai ka che so oba no o so be wati adam ni so be wo no Kala fi demi we. Ubo di che no we. Mama me body di che mama. Ubo body di che no. Ojo champo. Wo fa no. About no. Atu di.
Ejamfo, Adamebu. Etie. Bibitia Abrante and The money also Bitia, Pojapo. They said, oh, no. As well, no, two Bitia. Oh, I will say, you're a Pedro, and some Kasa na no ye we tie asem. Ye tie wa. Asem be sa. Ye we tie asem na no. Ye ro pa bo tie so hodo ti dey say na hawo. Me dia na me tie kan ko. Bibi na me be tie bia. Ati o na e dey be na wo tie no pa, wo dey na wo tie no. Wo bi bia tie no. Yo, I was in Vietnam, but no. And there were this year, Wafa, Onana, no. Yo, And by your phone away. see by your phone away. Jazzy, about the noise. Jazzy, in the day. Jazzy, I did have the time for dinner. Jazzy, a brand about paying a unity. About Jazzy, yes, I ran here. About paying a unity, was some Tiano. Yes, What is the Vietnam? I want to know him. But no, so they don't know no. What's Kasa, Fama to for him. I come. Pacho, me need bia etia. Fama to for him. Not a wood free, lawyer Jana. Mama, you know, I'll go here. So, when you get that to that, I don't know if you know what you say. Lawyer. Come I just want to know. No. So, no. When I bet to the farm at our TV, also, the two minutes I want to go with Tiano. Community. Kasa. Medema Ukatona, Edmund, I would have a break a crea or buy or say, or yeah, was started when we are of secondary school. As I see at Nana, one shot to a school development in classes, or good class as a half, so opportunity. But Tom and answer opportunity. Oh, Mamma, come now. Oh, let's see. I was a you are open to see on. Can you wire it's Tiano? If you said one Tom. What kind of someone was because who took me much easy. So, or you do it's young to double any, or you do it's young to double any. So, and Kawa, for your dear fan cousin. Yes, and Kawa, oh, yeah, we never forget, right? So, one was the win or him, you know, to not pay more than a costume. Well, they say, Mom was away now, you know, I will be also to be busy and don't want to costume. You put some among sir, smart to sir. Say, who paid for it? So, you know, him, you know, I now say, almost 6 7 a very ready one. So, get on, I say, you know, very ready to win the costume. Saba Pepe. I know me, I'm on your way. About my money, when I'm I don't believe I say, oh, person, so many person. Why don't you do? Joe,
So, Yɛwura kasa. Asaamang. Yɛwura Asaamang. Etie. Offensive time. Also, another offensive time. Onua aketewa. Onua kumano no. Owo 2 minutes wo kasam de Asaamang akonya ma wo ye obi entini kan. Osi no offensive time no kasa wo 2 minutes aso de Asaamang akonya ma sebe ni ba special. O biara de to be so de kasa ho. Etie. Ye wo se modi ka ati ase. Osi de se modi ka ati ase no no. Osi we na mpeso wo tra Asaamang obi enu. Osi we na mpeso tra Asaamang. That's what I can we are obi enu to be you. Etie. Sika hine wo ba no obusa ma de se we na mpa minyi ano. Osi se be ono ano wo fa. Oba busa se wo fa se we na pa. Oni ano. De dika no no. Si de dika no no. Asante ma se. So kana se be asante se pa la chile mo. Na wo be frem akọ no atwa dwan gugu nsambo so won suta. Yo. Se masiesie mu dwan nim se ma frem. Aba mu koye a obi aye de ope. Wo ohima no kura se mu hu se wo anya. Na de no anko no anko bo. Yo, o se se be na suta be frem se montam. Amo no a twedwan. Ego so se montam se be se yero ala mo ya pere so. Na ma ko no so ohima kwa bibi ko ala ma ko na ma de. Etie. Adman sanko na ma won kan chile. Tana na wasiesie ente ko e oba panyin de wa ye nim. Yo. Se se be ko na suta ni wa mo bo se entem. Wa from the na ma ka se ko no bo no so. Wa ye bi eni mo ho hwe. Yo. Eti yampre de ekoko na de wo ko. O se yampre de ekoko. Na de ko se be de ni ka so ko. Etie. Oba panyin no so tie bia munya mo gitum se ono na oye mo ba panyin no so ba panyin so tie biara sabe na na ko bi no teso ono ba panyin na chese mudi dibre bia man mudi tumi bia man na sampa fie de tumi bia hye ne nsa mudi na wo mo se bura o so no na ma me no so mo ba panyin no abusua panyin de woda abusua na ne abrewa na ntamo wo o se abusua panyin de woda abusua na ne sabe na ai ma na ntam Edrusa akonwa to a oba panyin na wotumi. O se edrusa akonwa to pe. Oba panyin na tumi no won nsem. Obi anfa nheri tim se abusa panyin wotumi sin wo. Obi anfa nheri tim se abusa panyin wotumi sin oba panyin no. Etie. Wonne ne wo fa se na ye tra dem ne. Se sabe oba panyin wo friend se be no wo fa se be ni nua. Tra dem se bia dato se na se be ye no. Na mo kan ye se abusa panyin wono akosra akonwa ma obi. Na so se abusa panyin no ono akosra akonwa ma obi. Na wa woda abusua no wadi obi ani beda na oba panyin ne ka so wadi atum. Wa woda abusua no ko di obi ani akosra akonwa no beda na ba panyin e ka so ma wo be atum. Etie. Wo pa ne kura che mo mfa ba bi nkoi. So se be wo pa ne kura che ba bi. Na wo fa ba bi mfa nko na ka yi wo ho. Na de ani oba panyin ntia se odi onim ho hwe ko. Na ka no ba panyin ntia se ka de onim ho hwe. Na utu no fo se enemienu aba ne fo ani fo ni hwe ha mamia. Yo. Sa chire na ho. Se be na utu fo se you know about the family amami a hoso na obuso wujina na di na ho Etie. How did you ato akoma no obi so foforo aba no opo wo so de mempre wo du ato akoma no obi mu fo so aba no so na mpe no a wo so de mempre na kro no wo kono you ready so sa na utu ko twadwa so atu Asaamang baba na wo so tu ko twadwa mo hono no dia mfata Etie. na sa tama na de basa adia no no se dia me no na ya makwa na mpanyimfo amu akonya eyente yanko na mo maame no mo tesu wasi hene no kura makwa no akọ buzaza bro yatia ya no natia ni atesu wasi hene na sabe wo ko so panyo ya sa de we na mo maso mo mpanyimfo no ba ko se akiri se de mo panya kale ho de jina na ka mo maame kwa mo so wasi no kwa makwa no akọ bisa no tana ma yeso wa yiri pa na so bia ya anti bia o do me brete say wo yesa unko bono ko fan konsuta hin we so ko ko na se ko mama ko konsuta suta hin we nya santi amane nya santi amane kura ame me pesa mon nya mon no sumtina se wo fan suta hin aka na nka mo twa afa so ayi kama ka se monko se na so be yoro na botre o se ko mu dwo mo na na tsana so dwo mu na ka na suta hin aka o to pasua kede ya ka mo dina di be babo mo me fa kama pam mu nyina mo bi nya hu wo honso wo se fa mo ko be pam mu nyina wo se obia so ntimi nya wi o mo ka ko mo do jeje hono wo ga jasi fa afa fo ku da de na o de munya afa to baby ti a o hene kasa yo me pa so ndwe Asaamang o seche
So Asaamang no such thing. O se che wo ho. Oh no, Sa na mo kura o sisi mu nyina. O sa na na nsem basa basa. O so se no che wo no sa na ho sama ni na ndi echi. O se che sa. Yo. For we a chair baby oja e basa ma me kura me bufu se of papa ni nim de ni e se na ye. So se wo ya se be de oja echi se basa. Yo ko hu ni se papa se na ye. Number ka mo papa na ye no my kuro no of aba mo na be ye. We na busu apem o to me odisi. Se se be aba na mo na busu be no of aba se be ka wanse mo a. Abuso pe o to me so se ni. Dabi no. Obia bibia hye ni tim wa santpemba enya sa na tie wo. So bia wo come as at na sati. So bia bibi hye ni tim sa abuso pe ni o to me enya sa na si was no mo ha. Panyin de oni oba panyin na panyimfo mo panyimfo mo ne abuso panyin ni twaka bia wo. O si sabe mo ne panyimfo de mo ne sabe abuso panyin ni twaka bia. Mo ne abuso panyin number bia. So mo ne abuso panyin number bia. Wo hine no ni oba panyin an kwa na mo ne wo mu. So se wo hine no oba panyin ana se mo no so. Na abuso panyin ba mo wo dia just wa bop wa ye domati akonwa no. O se abuso panyin ro mo mo dia. Na se sabe wa ye domati akonwa no. Da no mo ye ndai. Mo ye aja. Ana mo ye ndai. Mo ka che wo mu. Yo. Bia. Sinde wo de bom koko wati. Mamu unsa alma ni bi okura. Na eniamo ho kara mo ye. Akwara mo nana no wayi no mo nkoka no ho na mo ano. Na mo ye makro no mpaja ma me wati. Se nana no wayi no na style mo de sa che no. Mo ko bo ano wati.